Hallelujah. Yeda ye nyankopon ase enede iso ewo ne Kristo nam na dom so a waye ede amaye. Yeda otumfo mobrohufo nyame ase enenso se Kristo aye me no mienu adom na ene wabie kwan kese sei na wode me no mienu abane na ase. Ebra ye betie nyame asem yede asomdie afi ye na brade ene ade nkwa Yesu ho ede ma wo kra bia nyankopon hyira mo. Na erade ntina ni mo nkyira mo erade nya mo kese ontina ni mo nkyira mo ma na dom emuso empa mo bibiara na me mpa ibone se ebra abre ni bia yetie nyame asem na yesiesie ye ho no erade ema heaven enye wo chefa erade ema wo mese raptada abre ni bia Kristo beyi ne ho adi no erade mboa na wo nsuso emeki ewo heaven na ye nyina ye hu ye hu mpo ewo asase so a yetimi ehia ewo heaven nyame enhyira wo bibia yeda ye nua be maseta wa fadumedi ato no ho so se abre ni bia wo be produce anase wo be ma nyame adwuma akoso ama akra omuhia nyame asem no mo so ati nyame asem ye nua be ma nyame hyira na erade nyo kese me bato bebi a wo bia yesi etirase yeda wase odomfo ni mo brohufo nyame enewie yeda wase e wadom a wo de atom yen enenso aye wo pe se Kristo ye betie wani wasem nyame nwom enne o ma ya ready aduane bia se fata yen ya wo de ma wo kra ni dia okra ne be me na wo kra ni so enya nkwaje erade fa bedum ye waba wa me ja me mu hye wonsa fa me ye ne wo pem je tiefo nyina ho nkonkron fa go bibia koma eno bibia dwindo na asem ye be o matchni achi asem no ye da wase afa tumi bia nyame asem ba no totu ni pan Yesu moja entwi wani mu ye de din Jesus Christ aka wonwuma hye enne tumi bia mfi erade sa wo ye wadwen sa wo ba atake a Yesu moja ni entwi wani ye ka wo hye ye nase e wo Jesus Christ di munti amen yeda erade ase enenso maba wo nchen biom odofo na me no ba betie nyame asem na ene nyankopon asem a me de ebre wo no matuni din se wonyame atemu ereba wonyankopon atemu ereba nyankopon atemu da na no behwe bibi eda no niema ebesie ene eda no niema ebekoso ene wonyankopon atemu a wodi ebre nipa dasani e wasase so na mami nu mienu abrabo bia yebo no wasase wesu ya take things for granted instead ade na me ye no me get it just like that anase ade na me ye na sotwe bia na ho mame ene nipa bebrebo wo mbra wo fo se ade na wo ye no asotwe bia ni wo enu nti wono ankasa wo ye na ade bia se ne ope wo ye na ade bia in a way se wo ye na ade onim se me de ade a me ye no wu ana me wu nti wu ana asa ade a me ye me de me mfa ho wu ana bebe nti wu ana ye den sa na nipa bebre e ka wo masem but ne me pesa me kira wo se da bia me ka se wo nipa bia wu achi no atemo ho Bible aka o se atwa se nipa wu preko na wo wu achi no atemo e wo ho na ene me no behwe bibi e wo the book of Zephaniah 1 no na me no watie nyame asem ne ahwe ne Kristo e wo de maye hallelujah tifi asem no se erade atemo da wase na erade asem a e ba Zephaniah a wo ye kusi ba Gadelia ba Amaria ba Ezekiel ba enchen wase Yuda ni Yosia a wo ye Amon ba bresunie bra na me bra ade nyina afri asase ani akro erade asemuni erade se bra na wo be bra ade nyina enti ade nyina o se ade nyina afi asase so enti ade nyina erade ka so be bra afi asase so eye de ba de na erade eka eye minu mienu ayeti asase so se ne bi si no wa pen so no Bible si bonyankopon ese wiase ne ma nyina wodi nsu yiri afa wiase ne ma nyina wo say emu ana wo wiase wo say nipa wo say adan that time omo change ya no omo titi no Bible say erade di nsu yiri ese ne ma nyina wo say ade bi enti ha wa say sisu bi abiom say pra eno obepra ade nyina ade afi asase so enti nyankopon ade a wo bepra afi asase so wodofo wo a wo ti asase no so no se wo ammo wo bra a efata Kristo a onyankopon obepra wagu se wa nya nyankopon abedi a onyankopon obepra wo ade agu sa time no eno nti mi bisa wo se ebra wo ti ase a wo bo wo bra anase ebra wo ti ase a wo tutu wanamo ehefa na wo tutu wanamo no ade ase Bible si wo kwan mienu kwan ba ko wo a edi nipa ko wo ba ko nso wo a edi nipa ekọ nkwagiem na mi bisa wo se wo wiase akwantu anase wabrabo a wo bo no ekwan ban so e na wonam
abrabo ben and a wobo ewo Kristo suma kwantu yi mu Erade so obepra ade nyina agu enti wona Erade bepra wo mu that day no are you among of them are you part of them say ye wo ka wo mo dia na me ka kire say ebrani a wotie nyame asem a wo nyame ebo kokoso obepra ade nyina agu no odofo na fi bi afri wo mu Pia free sankrofo na Erade so oba bepra wo mu nyina agu no odofo yi hu firi mu na wo nyankopon amfa na bufuhie ama mepra osada no amfa wan free ati asofo asase so onyankopon enhu ye mabo ye to aso verse 3 no say mepra onipa what you what mepra onipa ene aboa a wo say mepra ewiemu no ma ene apumu empata na suntidia ene abonefo ena mechitwa enipa afri asase ene agu Erade asemi wo so obepra nipa wo bepra emoa wo bepra wiemu no ma nyina enuane adan ka sankrofo atoto efia nkrofo asisie Erade so obepra sa ne mani nyina afri na asase ne so wo so obepra sa de ni nyina enu ntini stinti atofo Erade so obepra sa de mani nyina agu enti sene wodofo wotena se am Erade adi na bufuhie aba bepra wonyankopon na bufuhie mo wodofo obi ntimi ngina nyame abufu ano aya ne e kase nyame atemu obi anwu nyankopon sene na temu otie da aya na ya bufuhie eno de ba asase so koyi Israel ko no na bufuo na wodofo ekwa won so wo pa ya asase mu mu ko shegu enti wonyankopon atemu is greater than the punishment or the manipa ewa asase so enu ti that day no is especially there eniema ebekoso that day ni eye ade a eyehu eye ade a ebeye ni gida ede ama wona wotini wonyame mu eye ade a ebeye ni gida ede ama wona waso Kristo Yesu ani na wona wanso Kristo Yesu ani ni de wonafo that day no eye arewo that day no eye osu that day no wonafo ani pentimi engina eno na Bible ka say mema mienu beba da mpaso so obefa baako nipa mienu beda mpaso wobefa baako no agya baako wo wasi emma mienu benya made that day no obehwim baako no de agya baako eno ti that day no obefuntum asase weti say ayi ye kan say obefuntum asase weti say anea na obenna ne ewiem ti say nku obeyi sa ewiem afio na obehu ba bia wonyankopon wo ene Erade ekasa kyerɛw abre ne bia wonyame de na asɛm kyerɛw obi si ye ka nyame asɛm say na ye ka wonyankopon atemu a na yesie de hu atu nipa so wodofo enya hu o ne de tu nipa so me sa nyame asɛm say ya bi na me che ya twi me ba nyame mu e bia na nka manche sa asɛm we ya enka nya dia nka betimi atwi me free Kristo mu enka nya dia ebetimi atwi me ba Kristo mu ebeyi me free wiase obonsan kampo de no ode ma hye won ede ma ba nyame mu amama ba ba hu nyame entunti aboa me enti nyame asɛm ba wo nkyɛn wodofo die wom no make sure say wo befa wodi ebe wom no make sure say wo be yi wodi a wom na wodi ai bob abra bebi a ade ne nya no wodi ahye wonom na wodofo atimi aboa entinachire na enka bibi entinachire na nkeka nyame asɛm wo asɛm de ye wo mu no wodofo pa ene bebi a yedu no say yanka nyame asɛm na yanka nyame kirimupo na yanka niya nyankopon ede ba asase so wodofo eniema edane na niema egia eniema edane enipa de na adasem edi yinipa wo mo de adefedefe sem enu nti ama akra no adwen afiri so se wonyankopon atemuo ewo ho ama akra na adwen afiri so se abrabo na wo bo no so wo fi asase we so a wokogina wokokroko bi anim wokogina anyine muhini bi anim wokogina agenkwa bi anim enu nti ama nipa every fi wo mo nti wo bobra ne te se wono ankasa ne ba asase so nti wo bo ne bra se wono ankasa wi a no wokọ Adafo eyobi na de oba ha eyokokoko bi na suma woni wanyamfo bi wado ba asase so se bra betna ha there is a purpose and a reason but aye bi nti no kokoko no do ba ye nti Erade so obepra de nyina gu wobepra wiem no ma wobepra nwia wobepra bibi ye wa asase so na bibisa wo se woni adofo sata no gina be e wo hin Erade hu ye mobo na wo mo ayen amen yet was say na metne mensa Yuda so ene Jerusalem po nyina so na metwa bel nkaye ene abosomfo asofo ene Erade asofo a wapo no nidin afri ahayi agu nyame asem ni o wo se wo ba bepra no betwa bel wo ba wo konfo ba no watwa abosomfo na watwa difo atrofo asofo wo manfa nyame kwan so
asofo when Yankopon afra wo nanso wo nanti wo nyame kwan so na wo nkyere akra no nokuradie na mom omodi atro ne nada e na yi akra ne dia fi Yankopon ho akra wo ni Yesu Kristo hu nkomo emfa nkyere asofo wo ni Yesu hu nkomo emfa nkyere akra no na mom wo kwa nyame fi a ne ye wo mani so wo ma hu ye kan say wo ma hunya enti no mo ti nyame fi ho wo ma hunya enti no mo frɛ akra no e de wo ma ba nyame na ase Everybody says that we make sure we na ediagu. What in a bufushia, what in na tempo at the baba was so that day no. Into an end of so we are so for so we are sorry penny, so we are sorry back. And then Yamia some say, what's that what Yami fear now so your Christo need ya would not to when Yamia quine so. And what's that one not to when Yame person, and what's that what they walk when you not share Christo yes with that. And what's that way idea at me when Yami fear would be idea at me when Yamimu, what brother when Yankopon was so bad. Now, me true time when Yankopon saw the plan the way for the Gua, what of when Yame Adomaso, so now when Yankopon Edward Akotana anymore. And then Abrabo Bay in a wobo. And they say, and I was to say now when yet, say now Abrabo no bono. What Braboni in a such way say you don't care about anybody. What Brabo said, and your one casana will buy into war. 10 years will be an apple, you are wrong. As a son, what's the word you put the air? What of who you are wrong? You would yes, when it's will be the scene and it's one could do what. You will pass away and will be persuaded by your son and so one could do what. And then when you are not going to second chance, no assembly, not what Baba yet the right here, Nanka score ya, will judge you 1 or year or no apple and not what Baba yet. And then you move every your giant was here, Yaman Yamia Jato. Your giant was said, your dinner mere chinia, your giant and what war. And I had the young Cassa Yepe, and Yepe. Yet the young Cassiape, and you move every and so strong, my crying, and my property near my bonny FPD mind. And near my bonny river, yet into the trust them, they catch the Yentian Yasan, but yet Yenny Panuasem. Yentian, trust them, they come back here, Penia will be back at a yard of a defense them, about why I am Bama Yakuma Toya. And then anybody that's an impanel correct. Nippon person will become Yamitum Pachano. The Nippon person will become near AC, near Bacoso at the accident, with the son of a crap. Miss Anna McCranny show a radical stay, and he find you again. I was with you never say, I want to know everything. Send your baby, Miss Bakumbo or a poor. Send your one to say, starting never sad any young, not a woman sad yet in young, I'm ready to be a woman when you meet to one of when you're across to Abra. But of where this was a brand yen yentie onyame asem ne owoka or say anyone hour slay a wiemu no ma e wo adan atifi 1 hour study a wiemu no ma wo adan atifi ene asori fo a wo keka awrade ntam na wo keka mekom ntam was say anyone was study moa e wo adan atifi o wo study no ma e wiemu no ma wo nyama wo study wo mo e wo adan atifi ene asori fo wo keka ntam and the Christian is sorry and town Bible so say me and cantam. And no Christian is born in no oh me don't want why no about is here. Me don't say no about it here. Be great me body. O Christian in fan who said, whatever snap, whatever you will be because of person defending on. Will be a time be a person defending on side the pantem be a yarn one na yet the boy nima. Or no na yana asem no for. And the time be no be defending who say see and what you attend on the baby. 1 hour cantam, 1 hour brunia, 1 hour beer, 1 hour, no din state, no more can be at the agility at the film. A radical stand of winning in will be Pia woman what the prayer, a brother prayer, and you want to go, and you and your prayer, you the you. What the proud, what the Pia at Waka woman. And that's what is that when you mean whom what never did my wife in such like. Send your baby, who bet me as such a wide day. Send your baby, who bet me as so dear thing and couple foot here. And they attempt what that ever assassins to know what a fool bet me and quite at the amount of cry. Again, I will cry, Eshe. Again, I will pray at the amount of cry. What a fool and then we are such a muster soon. And it shall be never see a chamuko. And it shall be and I wish you a drama and sir, and we have a good night dress man said you walk. And I wish you have a papa, the mention of a papa, and you walk. For papa class or papa, everyone went to be extra maybe a more of war. And then Yama airport will be a city dance here, and Chenani of Banaba.
Say na wututu wanamo. Say na wo bo brava. Say na wo nanti wo wa kwan so do ko. Na se wuti sa na se wo do ko bo wa brava ni se de wuti e bia me ka kire say enne wo nyankopon atamu wo ho. Enne atamu bi ba ya eya atamu owu. Ewrade so wo be pra. Ewrade so wo be pia niema. Wo be pra wiemu no ma. Wo be pra wo nipa. Wo be pra wo japade na wo do ho atutu sika na ma wo butwe no. Ewrade so wo be pra sa niema ni nyina e de akọ. Na wujina bia e wo he. Onyame moa na Ewrade hu me no mi no mobo. Amen. Metu aso biom. Wo say ne one a wo san free Ewrade achi. Ne one a wo hwehwe Ewrade na wo misa na chiri ekwan. Wo say anyone na wo stand e free Ewrade achi. Enne niema ekoso wiase. Enne Christopher bebre atoba ha. A Christopher bebre adama bu Bible no so aka. Wo say emrani bekwa wieye a emubuyo nti bebre edo anobejo. A Christopher bebre apa ba wonyame mu sesei. Enu nti no ema wontimi amfa no wontu Ewrade so. Enne wo ka so bi nkonyame fia no osuro ye dia to di tim se nkonyame fia. Corona eto ho ebechi mi nti osuro. Na nko Christo de nyame honhom ti hu ne de ka osuro yare sei. Odafo emma wo bi enada wadwi emfiri nyame ho. Emma wo bi mfa ne na da ne nkontompo bi edi wo mfiri nyame ho. Ebre ni a wo bonefo na ni abra wo yi nyame ma efi adum no mo. Enu ti so wa ma wani ana wo. Na se wa ma wani ambre sa abra yi mu no ankura wo gidie mu a wasefo no bejiw edi wa firi nyame mo. Wasefo no betwum edi wa firi Kristo Yesu mo. Odafo ma wani na ho. Na Ewrade say wo ba be nya sankrofo ni nyina. Wona wo hwehwe Ewrade akiri kwan nanso so no won hwehwe nyame. Wona wo pe nyame eya ne de so wo hwehwe nyame wate nyame but won pese obeye de nyame aka akire no. Won pese obeye nyame kiri mu po no da bi o. Wo pese nko no de mafa Yesu Kristo aye me kra no maje nkwa no da so to no oye ne nyama wo pe. Maje Yesu atu no da so bro ne nyaman. Maje Kristo Yesu atu no ankasa wo da so ye ne nyama bone. No do fo beye de wa nyankwa e wo nyame mu. Ewrade si ade nyina eye na chiwade. Nyema boni ati sa Ewrade si eye na chiwade. Enu ti sa wote sa boni nu mu a ebeye den ni watimi nyankwa e de ama wo kra. Onyame atemu oba. Enche otemu afo pani no obetena na adwam. Enche ni a wo bu atan no obetena na adwam. Na wa ba be bu atan. Wo de hwa asase su kra se ya sama ewo. Anaso obi di wa kokko tinya fro se bra begina ko. Wodafo kwachina mu anu akoma nyina atu usuro na bokokrokwa yanim ahine mu hiri yanim wodafo betimi agina nanim sa wo bo wo bra ye dia wo betimi agina sa wo nante wo na akwa nso dia wo betimi agina na so wa ma brabotne ne dia wodafo ntimi ngina ewo nyame anim Ewrade hu ye mobo na wo moa ye na wonchi ye emfi sabo ni nyina mu nyame enhyirawo ye to aso biem wo say munye ko Ewrade nyankopon anim na da no abey na Ewrade esiesie wokum afode wadwira won a wafre won no ano wosi munye ko na Ewrade da na ben Ewrade esiesie na popuhia wokum afode oh Awurade afode da na duru afode da na duru Ewrade ba bebo na afode wo be pra nipa wo be kum nipa wo ba be sai akra wo mantie wo no nyame asem akra wo manyo no nyame apede wosi emra na duru se wo ba be dwiri wo mu nyina ade agu Olofo nyaage nsachira efama okra na that day ni yeda ehu wonyankopon da no the judgment day no wodofo eyeda eyehu ya wobia entimi enyina no yeto aso say na Ewrade kuma fode da no wo say mechi mapoma ene ahima ene mechi mapoma ene ahinema ene one a wo se ananafo ntade nyina aso hallelujah was it matching my poma? Anyone now when the near fra, anyone now was it one now would fra and an appointed here. And this was matching some prophoning in us and an appointed here. Ya my gun and coming who yen can mad yen kia would see a video we are much a yam is here. And so another year, you see a papustel and care. What was your nanny sister in a gua? I was young and a man move 1 year. Was ya a yakan on a appointed the chef. And then I was forced to a son who by a vet. Yeah, yes, titi yempiti yamo problem media yampo. Yampa and anana fonta in your pet. And an afwan with yes in your pet. Well, my gun and Eva, or Babesia, what better no yet tattoo no the tuning her. What better no a draw tattoo net than the sister, she knew a shan the park, was shanning James, that's on the 60 park.
walk to what say ya no will be able to say what I mean and sister what I do go. What of one and yen and you won't possess what yes I dear no. And now Nipa will bomb Mema will Masumu or my Ghana, ye may a chicha rasta. Nanka Ghana for ma, ye sonny yen himself for down for the reef for the charasta. Yet himself for down for any reef for the yomutin person. And so now for my Ghana, Mamma, what Chanity Nassi say, and my mem for the America for her cat will Chanasi say, now what would not pump him in the no what twisting in the and none of us yet back as were your guy. And when you're back at your first year back as one not to Barbara, and that's one not to West so. But I this will be chess and proponing in a good. When you're bad, would the Italian media may see and shall not your soon set. What shall go sorry and Mamma Italian one watch a Debianoya barrier. Debianoya barrier now over. Whoa, bar as a woman back a dear. Horrible, Nina Eradisi and a chiwa dear. And into a plaster near Menina. 1 hour, yes, I did a radical be Pio Munina at the good. When you have a never dear mobile, and Tina, some way about would say, send your baya, obey your baby, send your baya, when you was so, send your baya, Ubenya, Jane, such that I will Christo. Now what's Sunday at your fruit, I'm on them when you met MYA. Here to us, so on a 4 verse 9 or say. Now, Edano, Metri Obiara was written upon your aston. 1 hour they asher, or share any NCCA, as you saw one a random FA Amama. Or say Edano. Obechi 1 hour written up no, or written up no, Obechi Muninaso, 1 hour didn't see what they and share one random. 1 hour for fun of Wabet now one chain, now what one store was someone so did your 1 in a 2 on store, or bit to me before be Babet Nanny chain, or Bema Bofrana, ye do much with Yama Pack with you, at the underground money being, no mammy wouldn't know where you Nagane Mammy Tiasi and Babet now one chain. What of all, so will be shady for 20 years, so we yaman no. So we bet you when you penny years of 1 castle with young bad one you. What man the dear man, I'm an man at TV one. I'm an man of edge one and none you walk off and you'll be bad more standards. Now what this I walk around any. But of what is that? And what they say not a word and what proud at you. What is that? When you're missing not a word and what proud you. Wouldn't him the reason why when you want to start a blood war. Wouldn't him the reason why when you want to send Panabas now one day. Ebiana ya transit them as any panel. Nyame one idea no one said that day no start time is any panabas now one day. And to say Yamia record what to walk and to tobacco Yamia any beat idea no say. Nipas Messia minutes and Diana me any panel. And Nipas Messia, we call find a better name in general. Say enemy treaty no, say enemy treaty me ma. Or of what? So what is that? What's the 1 hour didn't share so a show on a random? 1 hour show on Quasso, 1 hour titty one crop war, and now what is saying against such a William. And now what is that? What of all? You start getting everyone near my what of when you go and pay. And rather your dog, what don't you pack? What was saying in Ayaba to do your home? What was saying in Ayaba to see Yamma home? Who will be no one near you be a man one of what 10 years you will be a say. A dear, we are see a dear for him, a dear. And until a brass said, ye were ready, now ye play and was say, now ye was a ye pay and chair will be. And of Wabanisa, and my young couple slow a manabroso. A banisa, and my young couple pay out a manabroso. On the other four, and I just saw a plan you make in our Ediabu. When you may and we are more than our moye. Made to us so. Was it a dano? Metri Obiara means the twas of best time. Or say, Nadano. Radia semi esu ne be free empata no ano na adwutwa afri opa a etoso mienu no emu ne ose yekese afri enkoko no eso aba wose na me ose muntwajo mu amote mota eno efri se wasai adwadifo asafo ni nyina na watwitwa won a wasoa enwite enyina Erade say edano oh wo be film pata wona wo fuapoye wona wo fiatoye erade so beka wo nyina abom wona wo mukwadwadie wo beka wo nyina abom na erade so de jato wo mu ahye wo beka wo nyina abom ba wo nyina anu abo ano na erade de wo seye e bia ba won so sa adano orofo wo nyankopon atem wo yehu
Onyankopɔn yɛ nyame a wɔyɛ wɔtɛmuafo panyin. Ɛtɔ da ya ne ɛte sɛ wobɛte esika bi akonya ase dɛ. Wobɛte esi hɔ baabi nkrɔfoɔ bi wɔ hɔ, egya atɔ hɔ. Wobɛte esi baabi sɛ wɔdɔfo saa nkrɔfoɔ no meka kyerɛ wo sɛ wɔn ho ti ni baako kura ni. Sɛ wɔn ho ti ni baako wɔ mu a that day no Onyankopɔn bɛsrɛ. Anaasɛ Awurade mma saa wɔn ho ti ni no ɛnkɔ saa ɛnkɔgyina saa adeɛ no mu. Esan so ni nyame wɔ apam. Onyankopɔn aka kyerɛ ne sɛ wɔbɛkora no ɛwɔ instruction bɛbɛ wiase nyinaa so. Ɛno nti ɛbɛyɛ dɛ ne nyame de ne bɛkɔ akɔtena saa aka mu. Wɔde ne bɛkɔ akɔgyina saa bea ne ɛma egya atɔ ne mu. Ɛnɔfoɔ nti sɛ wote saa Awurade so wɔbɛpere nipa nti nyame wɔboaboa. Wɔtumi boaboa de bɔyɛfoɔ mu a wɔn aduru mu hyia no no. Wɔtumi boaboa mu nyinaa no na ɔde mu agu paako na ɔde atɛmu ɛde aba. Ɛno nti wɔdɔfo wakɔ bi a wɔyɛ no. Ɛma ne nya wɔ saa adeɛ bi a wɔyɛ no afa wo adi. Ɛma ne nya wɔ saa adeɛ bi a wɔyɛ na wɔde afa ne tena saa wo no nyame na tɛmu ɛwɔ hɔ. Awurade si da no ɔbɛboaboa nipa no. Wɔde bɛfie poyɛ atɔyɛ wɔde bɛfiri nsase ano wɔde bɛfiri baabi bia na waka nipa nyinaa ɛde abom. Onua ma ne nya wɔ sɛ asase yɛ da wɔ ɛso saa wɔ Nyankopɔn ntimi nsa yo. Ɛyɛ Nyankopɔn na mu yɛka ne sɛ ne nase ntiasoɔ. Ɛyɛ Nyankopɔn footstone. Ya wɔde ayɛ asase nti wɔde ne nan tia so a so nyame to ne nan si as clouds ni na bɛyɛ da. That means say asase wɔ yɛ ade ketewa bi wɔ nyame nsam. Enti so ɔka so bɛsɛ asase wɔ the seconds and wɔ de bɛsɛ no. Wɔ the minutes wɔ de bɛsɛ asase wɔ. Ɛno nti ma ne nya wɔ sɛ wɔ Nyankopɔn ntimi nsa yɛ asase. Na ne bra ne so a ne ɔno nyame pɛ so ɔyɛ no obi ntimi nsia no kwan. Empra ye ne nana Noah ɛde bɔ ɔdaburo. Empra ye ɛna yɛ nana de wɔ a ɛde ka nsɛm ka no. Na emra ne so wɔ Nyankopɔn so de tɔ ya na santo sa pepepe sa ne waka so obeba no sa na obeba na ɔde atamu obebre nipa sa na obeba na aba be se wi ate sa na obeba na aba be yi adeboyefo ni nyina e de afiri hɔ oni adofo ene ebra so se wo se nya ade nsakira ma wo kra wate ene nyame aye wadomo ti wo wu ye there is a chance ensuro boni bia wo ti mu se sa boni we die da bi die meduru mi ni ade nsakira the medruno Awurade ntimi nyeme nyema ye no pa de there is no way say Awurade be hu me mobo odofo nyame obehu mobo wate se wonya adwen sakira na wo je wo se wonya bie ma confess your sin wodofo kan wo bone kire Awurade kan ye wa ye ne kire Awurade na sira ne so won panchew wo ye mobromufo no odomfo agya wo ye nyame a wo ye oba tampa ne yem hyehye no ma ne ma wodo bone be chew no wajew wodo bone be chew no wajiw ade wa free saboni no mu na what the one ye need ama wo so anyankwa ewo ni mu minim boni bi a wuti mu ena minim secret bi a da wo so ade bi a hinta wo na wo fo so bi a ni mo nyankopɔ di onim sa de no wate boni bi a wadi ni sumas ni wonyame woni ne wakoyi a wapepa wa no te wo a eye wo so bi a nim so aye sa boni na me ka tro so nyame ni ba bi a camera da ho kai mu se woni pa bi a wo bofo a woni anu anu nti de wo ye ni day in and day out in recording that was why you recording. Enti bibi bia wo ye no odofo ye record eti wo enti tokro ma wo kɔhye na wo ku munia no baby a wo fa munia na ade ne kɔ esi enku ni mame nyensa ni mame yenji na ni monya mame ye mo na bra bo asista ni emfa mame no wo kɔ ne nyame di wachi wo kɔ ne Awurade ahuni a wo kɔ akɔye no enti e ma ne nka nkyerɛ wo sa ade a wo ye ye no nyame ahu anaase wo bibia ahu nti wa fa wo adi onia ne wo ye bia no onyame ani wo ne a wo ye enti ebra so se wo benya adwen sakira ebra so se wo bejai ade nyina to wo ebra so se wo nofo wo bemma onyankopɔ mu wo mi nyame suro bi abba wo mu na wanya adwen sakira apen kwaje ade ama wo kra esan se nia Kristo ade ba wiase no eyade a ehu wo ba na nibere mu wo ba na temu mu Yesu a wo ba ya wo ni Mary Magdalene adwamamafo betu zadidi wo ko Zakeo fie ni ni ko di sima mu fie no wo do fo sa Yesu no ebra chosu mienu a wo ba no de atemu na eba oba na ni bra so wo ma na honkoro so eno nti wochi wa na wo se me de ma ji Yesu adi enti eno ano no a se de bi mu ka se one service forever save wonim se wono de so opa mu kan kwa de eno ano no warofo wa pa mu aka no na kan kwa je nsam ne kire o ma benya ade sa kira ada nti na nso ni Kristo mu adanse nkire wo bi ada nti na wo nso mfa wo nua ne nkɔ no no nso nkɔ konya ade sa kira wo nka nyame asem kire no woni Kristo wo nkɔ mankyere no no nso nya ade sa kira emma Kristo no oni adofo enne nyankopɔ enne wo kasa wonyame asem ba wo nkyɛn ma wani mra wo so na baby a wadu no odofo fa pebua
excuse me, abrabo no wa bia kama one nanche wa kwan so bia kama ka kire wo kra ne se me kra kue afedie enough is enough afedie me pesa me hwehwe nkwade de ma maka wa chache mama wadi awra wache afedie me hu se baabi wo ho no ma ewose yekọ enu ntimi ankasa me so babre me pe nkwade de ama yemienu na ma so akoma to yem eba ne sa ema wo kra no anije Emma wonem dua no da bia me come say ye ma ye nipadua ni decide ma ye ye wonem dua no e decide ma ye too much ntia ya ne aye confused time bia ne aye confused because when him say enipa bi beka say when him say enipa beka say afa me ho say na me kwa nyame fie ya yesi me mesum nyame ene de nyame suma ba kra ye so ba in shirt trousers ne me de me ntimi o man shirt trousers da kokra me ntimi wo be se ma nya make up kokra me ntimi ntina o wo bi koda nyina wo ye make up ansa no de akoda ekunu wo bi anya sa ne ma na wo ntimi ntina o wo bi amfa sa ne ma na nkeka no wa won ntimi entina eno nti wo fu se sa ne ma ni wa na brabo no eye incomplete all of make catch na wo say Sanya mana wo ye ni nyina Nyankopon wo mpe Erade hu mmobọ wo Nyankopon hu mmobọ na Erade wo mfa nchew na Erade mma wa kokodura wo de betimi asori every sanya manu wo befa Kristo wo tie ni nipa beka wo timi nyankwaje ma wo kra wo tie nipa no a wo timi nyankwaje ma wo kra wo dofo atembidie de ya jibi nyete ha o ne ho ye tan o mo hwe ne wa ye ya ka bebira kire batie se ya dwin kata se ni Kristo benante ya boy ya dwemu pese ni Kristo be nanti wodofo enye nipadua no ne yehwe enye de nipadua no be dideti amaye no eno ne be display mom ye Kristo be ka no eno na yefa onia ene mekanfo Yesu ama obio mate Erade do entina wo Erade mepla wonfa na temu ni ma wo so wonfa na ni bra ni ma wo so na mom dwane na che onkra nkwa na mpa enkwaje na fa ma wo kra se de be ya wo kra no tutu ebenya nkwa ewo nyame mu Onyankopon hira wo yeto aso Wonyame hira bebre amen verse 12 no say na ebra ni mu mede nkanyea abehwehwe Jerusalem mu na machi enipa a wagya won ho ama bone no aso one a was say no one akuma mu say Erade arinya eho hwe Erade si eda no ode nkanyea obeso light say won awia na ehre no Nyankopon ani wonyam na chansa waso obeso no de ahwehwe nipa bia wo hye bia wo bayiwu waso de behwehwe mu amanya nyetene mu amanya nyame apede mu amanya nti nyame aso akwanso Erade so ne nkanyea behwehwe mu no wachemo na wachewaso na wachewaso na wapanisho sada ne ye woye bia no Erade ede ho asotwe ede bema onyame emfa ye mbo ne nkyeye na wo ma ye agensachira waso obehwehwe akomanu mu niema hinta wa akomanu mu eniema musu adwen ene adwen no akomanu obi da ne mpaso waso de anopa wo ne de dia wo ye nyina ne se wo dwen bone a ne meso de metia de sanke tia so masi awu ene metia akwa wo ya wa ye me ache a kameti na nkaka de na kohwe wo ne de musu adwen ena wo dwen wo da ne mpaso na wo dwen bone wo da ne dance before so obeso de no na wo dwen musuo no wa prepare musuo na wo dwen niema bone na wo de atia ni nua se enkonko ye ni nua no oni adofo ene adwemba na wo dwen ma wo nua ene edien ena wo adwempa be na wo wutiri na ya na ba wutiri ma wo den wote ha wotimi de wadwen nante wote ha bia ha na adwen na duga na edi bone oni a wote se ni adwen sachira ma wo kra wote se wodofo mbo wadi mra wo na Erade se that day no wode kanie be hwehwe akomanum wo so to chira ti wo be hwe ehefa na pesami nkumanya ne wo no wayi ehefa na akono bone ne hye no wayi ehefa na dama mo ne hye no wayi master no ba ma wo twetwe no ho no de ahwehwe akomanum no wayi sade no de apie wo ba wo no so so ne ho da no de ahwehwe mta no wayi sade no de apie enti Erade so wo de kanie be hwehwe akomanum nyina na mama bibia sa woni na hinta na Erade so obeyi sa ne mani nyina de apie enu nti mani nya wo se bibia wo ye na hinta wo nyame anim mani nya wo se Erade wo hu o nyame asem ekasa ede kire ye Erade wo mo aye na wo hu ye mobo amen metwaso o say na one o say na wona hu dade be dane fomfa ade na wona efie adeda mpan wo be sisi adan na wori entina mu na wo be ye bo petro na wori anum mu ensa Erade dakase no aben o say aben na erepentem say
Erade da no ene eye nwunu se na odomerima atiem denden ewo ho odofo wati asem no we die wanum a wo se chia me wanum asem ka wo se na wasom a wo se Nyankopon da no wa hunyade no entimi anyew wo sika ene odweta no entimi nyew wo niema no a wapedi ku omtie bebre no wo se entimi nyew enti na Awurade ye nyansabo akwanyame enti no ka kire wo se Matthew 6:33 wo se chiche Nyankopon ayine ne tene ne kane na wodi ye no mu nyina beka wo ho enu ntie wo se wo chiche ngwade ma wo kra na nsa na ye no na ba beka ho ti nipa se be ye eneni ba se opanie ahunyade na nsa no asunyame me dia me bo me bra e wa kwantuo mu me pema ahunyade na me kofia makoso nyame wo kofie na wonim se fie no bedra na se wunu wo ba no nim se wo bedra na se wunu wo bi wo wonu ma wo ba watena first class so koye de cargo na de koye wo bi wo ba no watena first class pilot na chipe en watena ye enso ye de wheelchair no koshia no Kotoka airport wo ba fu emire ni wo de ma se wo betena se aka se me twenya me bo me bra na me ko ga na makoso nyame na wonim ba wo bedu wo bewu wonim se wadru sia no ana se wunu ye wo da fu nim wonim se wadru sia no o se wonim se wadru sia no a wadofo nka wadwane abeto Kristo wonim nia eba wo so a enka wodira mi nka aba hwehwe Nyankopon akiri kwan Awurade si adam sika na odweta ntimi nya wo hwe wa dan na wasisi na Awurade se wontenam wo bitimi si dan wo finish dan no bibia me ka se wo akra na man bia ye ne no eye adwuma o wasifie baako edan baako de twa ne dia ne ntam eno asensi new one wayi new one was still complete bibia wankotena mu da no wuye wankotena mu da ni sika ne na hunyade na japade na wo ja ho ede koye wo wuye na nsa ne bia fie na ma yesi yankotena ho yankotena ho wana yakotena man krofo abechiechia enti wo bitimi si dan wontenam no wawu Erade say that day no wo bi si dan na nso wontenam waso be ya bobituro na nso wondimu aba bobituro na wo aye no Erade say wonfa bi enka wano Usika na wapedi ego investment na waye no Erade si wonfa bi enka wano and then am ni Mr. Big asa dan ko ka tell me say enna no otie preach bi na nyame ni ba ne say wo say wa wusu obi a wuti si adan na wo ye japade bebira wo be wu a na wo de nkrofo din mom na tototo wa japade no so well no wo ya well na mi di we ma me ba we mi di we ma department adan ti na wankasa wonfa wudin toto ne ma ne so kan wo se wo bra ba nti na wo de nkrofo din na tototo na nya wo de abio adwuma na wo be ya no ye man nkrofo enu nti wo bra so odofo enu nti se trade a adan ti na wo hwehwa nkwaje mfa ma wo kra se ti sade a na ne ye prepri na ne ye di akira ema ye nya nkwan sum Kristo ni se beja hodi a na Awurade asema si studi a se be si dan ye ntina mu ye be bo bituro no nkrofo ne be di dia adan ti na wo hwehwa nkwaje ma wo kra wo hwehwa nkwa mfa ma wo kra na se wo fi asase so a watimi akwakoji wani obrebe nyina achi na wo be kata wani da bia mse nkrofo tutu sete ambofo ye dia akata ye ji no o ma bedina no o mo de wo ukata wani gusua na o ma ba no mo de ukọ anu nti se wo ye nyame dia da da no behu da bia me ka me so Kristo ni wo gide ni wo hutifo bia se wo huti ni bewu a abofo ba beto nyom nyame abofo ba welcome service ye ba bonyom heaven wakuma mu ye wo da wo wu se wo kra no e wo baabi me ka si sister bia ni ani ni tifie na wo that time Pentecost na nye ebi nie na Pentecost nyame suro ne kronkro ya brabo Sister ni be wo ni hospital bed obi akọ si mu nsa abofo gina ha Sister Elizabeth o si abofo gina ha abofo wa ha abofo atwa ho ahia se ne nyame abofo be fa na kopie ni nyuma panti enti o gide ni wo hu TV ni bia no wo Nyankopon soma abofo mo be fa wo kopie wo Nyankopon yi ni angels but so wa nya nyame apade dia wo kan wani busu ana nkrofo tuntuntuntu no maba wo mo kita cheso ya de betwe mo nan ya de beso wo nsa ni action de wa fafam na bebi a wo ye do ko no odofo wankasa wo bewu sa wa ye ade a wa nya nyame apade wo bre adu na wo ni adwen sa kire bia biom enne ye do bre de man enne ye nkwaje de man enna wo tie nyame asem yi wo betimi aye hu bibi enkasa it is too late onia enkasa akachi na wo betimi aye hu bibi enkasa wadu wo hia no odofo betimi aye hu bibi Kristo do wate Regina na Awurade afa me so wo de sase bi bra wo senya be ya odofo nso benya nkwade ama wo kra
and Yabaya, once so bet me and Yajan Satchela at Yamaokra. Wonderful, and then your dumble, and then your Woblomuda, at the mouth when I'm young mobile, and Nuntinia Wako Dubiano, wonderful sandwich in a yes to Christo Edo. Yeah, was why you to us in Yamisha Mobile. Amen. Was say, met to us. Was say, Eradida Castiano Aben, na every pentam abem. Was say, Eradida Castiano. That day, no, the greatest day, no, Abenyo. Yes, to Christo Maya to be no Aben. Na a pentamabem, the second coming of Christ. What of Edina Wobrano, Edina Wabuano, what of a pentamabem? Now fair when you put one brand of Baffin, I was too what you see the blue. I fear when you put one brand of Beno. I fear not of who will be a dad, I would do a Kosaka Wafu. I fear no who will be a dad, I would not of who will do a Kaka Jane, and ma and the member at the Agudium. I fear near that, so will be a Bema. Now, Uncle Bema, no doubt, will be Yessica. I feel now don't watch yourself to the any more of war. One young Pokwan Dana Bay, now a pentam webem, one young Pokwan Dacassia, you come up for the Adamo, and that would be pretty penny of theatre system, what of was sad on Abbey, and then you budget that at the mount. And then you are doing such that at the mount. What of Jenny Finney, I was share, your money for the watching in your doing such a free war. Now, a million you will be a million you want the mount, what of a penny. Yeah, I was said, would me and ya doing such that at the Mauka. On your men who never than Cairo. Now every day a man is 2 years. Yet to us so. Or say a danny any bread that. And here, any amount that was stay any amount for your edda. A sum any kusukuku. Munkum any kusukuku that. What a fool was say every day dano. That day no, a young here that. Yakasu be winning yana. Wonderful. Once they watch to the point to say, Sada no, baby, a woman could be a baby, a sakasaka. Baby, a way, Janefa. That they do a near to two for baby or monsieur. And I had to do for baby or monsieur. A boy, one in the pool, she ever. Will really do someone who's what you finish to be ever. And not to that day, no other for the wood Jania. Wood Janessa, and Jabia Baba, Bouti, not to know. Not the widow, nice ones and a numb. So what's the walk? Who was I will be to come who will be a walker? Well, lose control. No, the other boy step back, and not the other who's slow. Now, Baba will step back. That then a more job that's made to study a poetry. A more job will to study a poor who's one of war. What's a young he has that? Saturday you could cook that. Saturday you wouldn't come here or done and never see another I could do summertime. A doing that, unless a monk could miss the actual senior. A say be a kusuku that now when young kusuku never see that day no a big see was at way to down that day never near man a young near more day a young near man a big see as at way to that into a sister hadano a yakusuku that sadano a yamunum that sadano what of a young here that a yasunkusu and that ya will be empty what yet. Bible says that is too much, but somewhere, and you probably want to check that, and you probably 19 for send your account when I'm one didn't hear for body and back, and who wants to enemy one of war, sad and who journey at your coin. Nanka would yes, here would Yamia Summer, and Nanka would not and such like the Mawo cry. And Nanka would fly, yes, to Christo Yawo clan one, and Nanka would not see when Yanko per dear, would not see when Yanko would do more Casadano. What a funka winyan quatty, and Casada, no one of funka radijo, and Casada, when you put up a foul. Now, what of what did not push you up with Shiano, I will be one in a bofwa, or more kind of one more in that. And then a radical Casachro, or the Fabian, you would see, and then Yamiasa neighbor. Fabian, a particular person who went in a radina Wakasa. And Nuntino, a son Nabano, and Snassi and then you would never would dear woman, Mamma quite, not as some radis ones to man as some quite. Never was one man because as a pastor was some money by yet near Western and may and son as Saban and Jay. And Nunti say a woman and Yamia some about Jama who quite last some mejo. Ma who quite, then Yamia summer ever would Jano, what a Fuji assembly to the fire who quite a woman. Every day, MY, now a woman, now whom you're saying. So to bring to any was say the Edda. One was say, a first woman in crow, any abide attending and strong as well. Was it a dano a yet to bring to any was say, all the angels will blow their trumpet.
abɔfoɔ no bɛhyɛ wɔn totorobɛnto no ɛbɛyɛ wɔ sɛ bɔde ama ahotefoɔ ɛbɛyɛ anigyedeɛ ɛde ama kristofoɔ na osubra ne deɛ ɛbɛkɔ de ama wɔn a wɔnim kristo wɔn a wɔbɛtena asase so som bosom wɔn a wɔbɛdi ewu wɔn a wɔbɛbɔ korɔ no wɔn a wɔbɛburu nyaman wɔn a wɔbɛdi apɔbɔ ɛbɛgye nkurɔfoɔ sika wɔn a wɔbɛdi adansekurum wɔn a wɔdɔfoɔ bɛhyɛ nkurɔfoɔ so wɔn a wɔbɛgye sikaduro de nya wɔn ho wɔn a wɔbɛtoto nkurɔfoɔ sintidua atorofoɔ dade no ɛbɛyɛ wɔ suda na wɔsi ɛda no ɛbɛyɛ wɔ sɛ bɔ ɛbɛyɛ totorobɛnto da ɛbɛyɛ anigyeɛ da ɛde ama ahotefoɔ ne nyame abɔfoɔ ɛsiane sɛ Onyankopɔn atemmuo da no adu ɛsiane sɛ Onyankopɔn atemmuo da no aba ɛsiane sɛ Onyankopɔn atemmuo da no wɔfa na ahotefoɔ ɛde akɔbie ɛnɛ wɔdɔfoɔ sakyera wadwe na that day ni sɛ wowɔ nkwa a it will be a great day for you. That day ni sɛ wowɔ nkwa a ɛbɛyɛ anigyeɛ da ɛbɛyɛ totorobɛnto ɛbɛyɛ wɔ sɛ bɔ da ɛbɛyɛ nkonimdie da ɛde ama wɔ nua saa da no wɔdɔfoɔ sɛ wowɔ nkwa a w'ani ɛbɛgye saa da no ɛno nti na Awurade sɛ ɛnɛ me no nkyɛ saa asɛm wei sɛ wonni nkwagye a ɛnɛ wahyehyɛ nkwa ɛde ama wo kra sɛ wonni nkwagye a na ɛnɛ wahyehyɛ Yesu Kristo akyiri kwan wahyehyɛ nyame akyiri kwan na wɔdɔfoɔ nyame a wɔyɛ mmɔborɔhufoɔ na wɔyɛ ɔdomfoɔ nyame no onyame ɔbɛgye wo na wama wo nso wanya kyɛfa ɛwɔ no ne fie amen Onyankopɔn ɛnhyira wo bebree mɛtoa so wɔ verse 17 obi bɛka sɛ na hefa na yɛka yi Safanaya te sɛ yɛdu 17 no ɛti verse 17 ɔsɛ mɛhiahia nipa ho na wɔnante sɛ anifrafoɔ ɛfiri sɛ Awurade na wayɛ no bɔne Awurade sɛ that day no ɔbɛhiahia nipa ho wɔbɛma nipa ho ahiahia no ɛsiane sɛ ɛyɛ Awurade na wayɛ no bɔne o wɔse wɔbɛma nipa nante so mu ɛsiane sɛ ɛyɛ Awurade na wayɛ no bɔne o ɛyɛ Onyankopɔn na wayɛ no bɔne wɔdɔfo sɛ me ne ɔnya asɛm a wɔbi bɛtumi adi ama yɛn sɛ me ne ɔnya asɛm a brada sɛ bɛtumi asiesie asɛm no na asomdwe ɛde aba me ne ɔntam na sɛ wo ne nyame nya asɛm a hwan na ɛbɛka bi ama wɔdɔfoɔ sɛ wo ne nyame wɔ asɛm a hwan na ɛba bɛka asɛm no bi ama wo ɔse saa da ne ɛsiane sɛ ɛyɛ asafo Awurade na wayɛ no bɔne ɛyɛ wɔtumfoɔ kɔkɔkɔ no na wayɛ no bɔne ɛyɛ nea wɔwɔ firi mmirisante no na wayɛ no bɔne ɛyɛ ahene mohene no na wayɛ no bɔne ɛyɛ dagya no na wayɛ no bɔne ɛyɛ kantamanto nyame a wɔkantama wɔ nto no sɛ nyame na wayɛ no bɔne ɛno nti wɔde n'atammuo ba wo so wɔde n'abufuhyeɛ ba wo so wɔdɔfoɔ de ɔhaw wɔde ahoyɛnyia ɛba wo so saa da no ntimi nyina no saa da no ɛyɛ osu ɛyɛ awerɛhoɔ ɛyɛ kusukuuku da bia me na no na meka me sɛ the book of Revelation, he was talking about you can say or say ntutu men now was ntutu men but touching the for 5 good months. Now would you be saying say the same in Yankopon gina dia so now will be any bia who can be any bia what the fuck can you stand who bet me gina near ye torture one near ye do mo famu what the fuck bet me gina no ana near who can come no bet me gina so wo baby come who bet me gina so we be come who bet me gina na that day no ɛyɛ abrɛhoɔ ɛyɛ wɔsum ɛyɛ adutwa na enhyiranka wɔn a wɔnante wɔ nyame akwan so enhyiranka wɔn a wɔnante wɔ Kristo akwan so na wɔyɛ nea Awurade pɛ na Onyankopɔn bɛma wɔn anya nkwa ɛde ama wɔn kra onyame ehu yɛ mɔbɔ na Awurade ɛnka yɛn wɔsɛ na wɔn sika ɛne wɔn dwetɛ wɔsɛn sisu bio wɔ hɔ wɔsɛ na wɔn sika ɛne wɔn dwetɛ ɛrentumi ɛnye wɔn Awurade ɛbufuo da no na ne nkutwe agya no emu na asase so nyinaa ɛbɛhyeɛ wɔse na dade no wɔn sika no wɔn adwetɛ ntumi ɛngye wɔ gold na obi apaa bi gold egugu hɔ obi bɛda wɔda so yɛ sika nkɔn ɔdɔfo wonye sika ɛnyɛ bɔne sɛ yɛ kwan pa so ɛnyɛ bɔne because onyame hyira nipa Onyankopɔn ntumi hyira obi so ɔmɛyɛ ɔdefoɔ obi so ɔmɛyɛ sikani obi so ɔmɛyɛ hiani ɛno nti sɛ wonya wo a wɔdɔfo ɛnyɛ bɔne na wonya no wɔ kwan pa so anaasɛ sika na nyame de ma wo no ahonyadeɛ na nyame de ma wo no wodɔ ho ato saa nneɛma no so agya nyame anaa wodɔ wo werɛ ahyɛ saa nneɛma no mu agya Nyankopɔn anaa ɛne ɛba ne sadeɛ no wɔyɛ mistake na sɛ nyame na wɔde ma wo no ɛbla Job kɔ ahonyanyam Job ka sɛ ɛyɛ nyame na de ma me enti sɛ nyame no so agye afiri me nsam deɛ a ɛne ɛyɛ ɔno Nyankopɔn deɛ ɔpɛ no wɔnyɛ adɔfo wɔnyame de obi asi yie wɔde no ho ato ne sika so wɔnyame de obi asi gyinabea bi wɔde no ho ato so wɔfo sɛ yɛ n'ahonim
What for say your one cassadi bottom work? What for say Sadia the one that was what the end when young man? Sadia the one of for say was what they come from my Sadia and things said, what that's what in your main now what in your when young ever man. Or of course, Sada was taken into me young one. And to one pan I would ask me a yes in Castle I would done. So when you Chris, I want to fool some mobile. That day, what a fool of Antimin can be my woe. What was I now work with not one? That day, no, I mean to me can be my. What papa and Timinio, and now will be near someone else will be what deep on it. Now, what a food in the bush of flowers got. Well, what to be problem 1 year is to get to Tally, I don't know. Now, Sada, you want to be from one young couple bride you. And one the judgment that there is no bride. And one want to be bride when young couple wants to j. And that's on to be for what yes, Christo said. Yes, whom we mother rather than probably one in check. Yes, you never start to one to a boo at time. And then to wine our back of panel, your command bride. Was it that day no? We still can't me no one. Wonderful that day no. When you want young one who are fair, and to me no one wow. When young one what tata who are not a friend to me no one wow. One man I would do a macro school I would do too. Who said, Memma Apple College, Memma every school, media me want to be yam. Me money in any never be a media. Me need how be asked out of work. That day Miss Tanya money to be no one. That day no. And you man Tanya money meant to be no one. Never to me, I will be to by university. I will be a school that day now. What of mankind will be out that day now. What by graduating start and operation any pan with you. A car, your mammy, boy, you fit in more frustration in a ayapa. A car, what boy, you know, what of no bossano, a canoe, a good. Out of what, when you meet and we are more stick and to be you. One who not the to be you, dress and neck on your mamma. Sawa wunya die na ntimi nyo wunyansa na onim die nyansa na wo de bibia ba wo tibi de wadwen fa ho na wodofo de atete wo sada wunyansa no enweke sada no wonim die no enweke sada no eniyama bia waye wadwen se wo de betete wo sada no enya de betimi aweke bia ma sada no wo si eyesu ni areho sada no wodofo wo si eyeda eye ani brada wodofo ye kan Safanaya 1 no and I hear kind verse 18 on I hear no. It is sad no a young here and that. And not to be biara, what of 4 year no, genuine yamimu. Maybe be a way and my Christian when Mukawa dear Nina. What year my Christian and Mukai, woman Titia my Christian and Mukai, where you were Yami Super, but Christian when Mukawa dear Biamu. Now Christian do when Mukaya we have before. Christo di wani mukanya wonderful ye we be and the best we ye na we na se woman won kwa na Christo ani wani mukanya wonderful enya dia wonderful ye betimi agina no onyame emwa ye na onyame enhu ye mobo me pacho Safanaya 1 no ye kan free 1 no se 17 and na ye 18 na ye dia duro no onyankopon enhira mo bebre me toa so o say na ni nkuntwe eja no emu ena asase nyina abehie wo se awrade ni nkuntwe ja no nkuntwe wo ye nkuntwe nyankopon wodofo wo se nabufuo no mu sa nkuntwe no enum na wodofo wo se ni ja no mu abeso enti se nyankopon ni nkuntwe ja mu na nabufuo beso a wo betimi agina wo ja no da bi o wontimi anyina no nti this is the time ebrani ni wodofo e wo se wo ye hu bibi there is a time for you wo wonkwa wo bia wo anope wo bia wo nra na yesem nyina ne se minya yanka na sem nyina ne se rade bo me second chance bi am na me nko then so it is too late for that person wonderful what you say enkwade nie what you say emrani nie what you say wonyame ahuma wonderful this is the time you have to change your life this is the time when you have to come out from them baby I was sharing yourself when you were your body for the word this is the time and what you will be free work now we benya enkwa edema wo kra wo twe wo free work now what of 40 me enya enkwa just no go edema wo kra that day no eya hunyanya sada no eya wosu sada no eya rewo sada no eya no adutwada wonyame de abufuhie eba wonyame de atabo bi eba wodofo na wugina bia ewo he onyum tufo bi say ninie wugina bia wo he wugina bia wo he wugina bia wo he yo aye minie wugina bia wo he asasi rano riba wugina bia wo he Kristo Yesu ba
asase wura no ba na mebisa wo se wo gina bia wo he mebisa wo se wo dofo sabre no bi gina bia e wo he Bible say that day no enipa betuto sumo that day no oba tan be dwane agane ba that day no obi adwane apankwaje ade amane kra na question ne say wo dwane e fa na wo kọ wo dwane no be bia wo dwane akọ na fi wo ba one of baby a wo dwane akọ no one of baby bia say ti e fa na wo e fa na wo kọ gina wo kọ data obotan ka kira wo say wonu so kwaku na konta wo kọ hye dua so hye me kra mi tu akọ yi ma no enso ntimi mfa wo sa da no dofo esanse obi ani abre esanse wo ma wo se wo kokoko na sore wo ma wo so otumfo na temu da na du wo ma wo so amaje nkwa da no wo amaje nkwa no ne da kase no adu ne kuma afode da no wo dofo adu wase wo ji nyame di ahomane nso ji no mo kra de omo ti omo popo ahomane kra nim se nyankopon wo ho no mo ti nyame ni omo popo wo mo ti Yesu Kristo di omo popo na wo se ni nse so no ntura rade wo se ni nse so no wo do fo mfa nyame nya hwe eye wo se wo nkwa da kita wo na ye wa na wo de nkwa no ama wo wo do fo na mira ni tu no oje nkwa ni de afiri wo nsam a wo nye nkwa no wa hyebra bi de ato wa ma na sabra ni nu ye wo se wo de wo nkwa wo bedu hia na no wo du hia na no there is no way so you wo beti me across so there is no way so wo beti me akoba there is no way so wo beti me abo atra wo do wo dra no ana wadu wo du hia na no a wo do wadu wapem wo ni ba bi akọ enu tie ne dai Awurade asam aba wo nkyɛn Awurade ene wo kasa Awurade de nasma ba na metwa so kakra bi na wo hu ye kɔ verse 2 no na ya hwede Nyankopɔn eka ɛwɔ hɔ so wose mo nsakira mo adwen sio onyame wahu na dɔyɛ niema wo bobɔ so nyina no asan de futu abrɛbo wose sakira wadwen wose monka mo ho mo ano ane monka mo ano aman amani emu asam aman amani mu asam Awurade se monka mo emu ano woni pa woni hu asam ababa wa wachiso woni hu asam abranti a wodi wiase nyina ba wo safo ni woni hu asam wo so ne ye enyefa na wo tie what computer so na wo bu nkrofo what computer so na wo ya adra na wo ji nkrofo sika nkrofo credit card e na wo de wo wi adua nkrofo cars na wo wi na ade kopie Awurade se monka mo ho ano amaya mo mu ade mo mfari ade mo nsura Awurade amaya woni mo mo ja ene Awurade se monka mo nyina emo ano na mo hwede nyame owo edema mo ase mo ma ose yeda no emma o ansa Awurade se emma ose yeda ni mo ton ansa no akasa mi mu yanka na nso aka gire no akasa mi mu yanka na nso to ayetule wo se amanya mani emu asem no monka mo nyina mo ano na mo ntna se me Awurade dakase ne ma Awurade kum da for de da ni nuransa Awurade abufuhia da no ntna se ma sa abufuhia da ni endu ansa na aka se hydrino na aye last bie onyame emwa na nya adwensa kira amen nyame enhira mo bebre wo se dano warisan abaste entete wase momma Awurade abufuhie no emma mo so ansa ane momma Awurade abufuhie da no emma mo so ansa wase momma Awurade abufuhie no ma mo so ansa o Nyankopɔn kum da afɔde no emma ne meto ansa wate Nyame abufuhie no ma ne meto awadwamambo emma ne meto wokro no bom emma ne meto wonsanu mu emma ne meto wonsakubo mani bremu emma Awurade da no ma meto sakawa Awurade se emma sa da no emma meto ewo mu wate wadafo de wa yesinti dua to wo Nyame fie na wo pam nkrofo Awurade se emma sa da no ma meto ewo sesu no Awurade emma sa da no ma meto wo sesu na wudi mu no na ebeto wa wadafo that day no be yamobo sa da no wadafo wo be yamobo ewo Nyame anim onyame emu na wonye o verse 3 no say monhwehwe Awurade asase sofo momra mo ho ase wose momra mo ho ase momra mo ho wose ye nyina na monye atemudie wose momra mo ho ase asase sofo Onyankopɔn do ma ho brasiafo na wo kira hantaifo Awurade se amra ya ho ase Awurade se amra ya ho ase ye nso de triboni bia ya timu Awurade se amra ya ho ase mamoma ya manyame kum da fo de ni no Awurade se onyame no mienu aho brasia onyame no mienu adwensa kira esanse Awurade da na bre esanse Awurade da ne agina boboa no Kristo Yesu ma ya no odofo ema ya no adu
and ma already done a ma, no one bow sano, no one church that the wolf here way up can for not for sad and no better to soon so now we maybe I will go. Amaya when you ask them. Amaya Musurade, Amaya Mufanyaminashi, and now Radia some say, and Chai Aman Kupushi and Mauso, and Chai Aman could go for the end row, and Radissa Buano, Monkakamu, Monkakamo, now first running out of work, and Yamonkaja Waduma, Monkakamo, Namonia against such a Christo, Mababa, Branch, and South. What's all the other party, and I know the country? What's all the other part? Why do you because social media? Ebia no bia postu ayi obi abọ no wada pa eda so nti me kwa baby wa die nyina ni se me ko social media ebia no bia yi no fo ato so atwa me ko hwe bi na media gimani wo se won de wo de ginani o wo fo obi etime de sa de na ni hwe sa de na hu bia brad mu na de ne ye de opẹ enu tu sori anopa abranti ababawa edie na woji wo wi ase edie na wo pe no e wo wi ase wo fo when Yankupon him wate, when the min near Yamau, and now when Yami war, when the near Yama will cry, when the near Yama Wakuma, and Tino the West Sea baby out in Yaman and Swan, baby our person would do no other for you bedroom. And then Nipper near Brassier, and Nipper knew what can home, and Nipper Bapom, Yaman in Antantum, when him stand now, Miss Fifi, and I was saying, real blow. On himself, and then he said, and there was what we don't pay. What for any time we ask at you. So when you go on crown, 1 for 1, 5 years maybe no one sees you. Now what the idea be a shower and star, what of who wouldn't see me engine. What did be my work? Sadia now what the man want to be share Sadia and Suye. Want to make and value Sadia because 1 for 1 for Jem, what of one, send you God, you said if God to fetch Jem one sanity, you have a Yako, my dear, and Sapper. When the middle fetch Jem, not one for near maybe I'm near maybe a shower day. And not to know, sir, Abraham will be the idea. Once you wait to me and your foot will be at your mass our crown. Once you wait to me and your as some papa be a catch that's our crown. For Nasa one first time you're many now person would yet and they are 190 yana and 190 yana near say oh maybe I'm 190 would be your kids in it will mobile iPhone 11 and then the what kind is one sports car be and Nanka with them mama now my friend one that's all she has but she has it nothing the wish yaka my own no money no money can't over she one last level and tradition man that day no mama told. And not my needs to do Riasinachi. Riasina, a dear, Nadia Quassa Yamno, Mama and Manancia and Mabawa, Yamaminum, and Yamaminum be Pia Womanum. The Bana saw the Niawaya Nagan effect. Saqualana saw the Hina Woko, and Pamamo. Mammy, the end on Saqualani, Papa Okita effect. Okita be poor politan by the Nordia Brano. Okiteska Nordia Pamamete. Nakwalano crown or did your money, but mammy Avalano because on what did the Nipadiaco Jasso. One got what in the walk or tin or never fear, and no to know by your night. Who went to the front after walk on when we stand and say, here now walk on. What was so baby? Mama Yenny and quote your man. Now you knew quite your Christmas to my country and Cassam quite so in Majami Bower, and Cassam is soon yamin Majami Bower or poor. Then Qualana Yamido Mamma in the book woman now watching. And no tia dear yano, Mama Yanni now, and it now, some way muno. What a fool I was here, and it will be Yamu. Some way you blow or one son and yabre. What when some many blow, Yamu, I come falling in our TV show, they say, oh, my Jam Mushe. Or Monty will be more first and for big qua. What to toss someone I could never be a for taxing or the Aquano. A bit sorry, I'm matching on my quaba. They say, woman in our life. Or much support, to be much support. The one dress come our butter. Who now back to a many parts no your comfort, no your bottom for no you wouldn't. And to stand for one in our one man agents from over fear. Or when you know you super mobile phone to say you use fast man for more percent. And so now when you know you super mobile phone or a phone in Abba and then to the wine straw every day. No one for what when you know to a rather so. No one and two when you make one swap on the other poor. Or when some of it to say that. Or when some of you. Now, why do you have to say that? On a 4 and then I didn't know what Cassa was he a more young one, and he found the why I no echo. Yentia last one, now young Pedro Emblevia. Was someone should share a radi as a so poor. Mumra Mwasing and Amena, or someone at a moodier. Was it Monsieur's name? Monsieur Amobrastier. Oh,
era ebebia erade be kramo erade abufuo da no wose mummere mo ho ase mo hwehwe tene na die mo hwehwe erade achi be kwan ebia erade be hu mo bo da de no odofo hwehwe adwen sachira ebia na erade be hu sa mo bo sa da no hwehwe tene ni ade ebia na erade be hu mo bo sa da no jani bra Kristo mu na ebia na erade be hu mo bo sa da no odofo sa da no erade be hu mo bo se ne wati nyame asem se ne wati Kristo asem no wonya adwen sachira na wode wakwa nyina hye erade nsa na wodofo do hu nyina tu nyame so a wodofo erade be hu mo bo sa da no erade be jew na wobema no astu kra ye erade be so mu na wobawanya nkwa ewo no Kristo mu wodofo sachira wadwen na adwen sachira Bible so di boye ni ba ko sachira na abofo pimpim adide ewo soro ho enantie na ebra wo ti asebu ni wasachira wadwen na wagya abode ye nkai wo se abofo celebrate wo soro ho kai wo se abofo start ya ya prepare wo place e dia ma wo soro ho wo mu siesie bia wo ba betena enne sachira wadwen nyame wo niam papa bi di ma erade siesie bibi pa bi di ma wo bronsama mu se nyame wo bibi pa bi di ma nchi no peso wo chiu fi nyame mu wo peso wo ma wura fi erade na wo ba wo bra se ne wo pe na wo nanti wa kwan so se ne wo pe na wo bo wa bra bo se ne wo pe wo do enne erade se wo be hu mobo onyame be jew obeka wa bata ne yam wo ye mobro hu san yodomfo nyame wo ye nyame na bada ye dos na wo mobro ti moda wo do wo mpuni pa wa sachira na adwe o Kristo wo mpuni pa wa jaboni yo wo mpuni pa wo do wo ja ne ho afri bon sama kwan so na bo no nyame kwan so enne erade asama ba wo je nya dwen sachira erade hu mobo na ontina ni mo chew ye di nyame asem ni besia erade enkai wo papa olofo bomodia nyame asem ese wotia nsu di Kristo ho nkomo kire wo bi nsu di Yesu Kristo ho nkomo kan erade asem kire wo bi na ma wunua na wono nso woti moni mu wono nso nya dwen sachira na wono ebeye desi enyina me de mese bebeso obi anka erade nka se oh wabonsam wasa me mani bi afan enti no mi amagye me ma obi aba me nche wo heaven na nkobonsam na hidie no nya empty ai me de me mpa ya na nka na hidie no nya empty because when nyame abone ma siesie ne ma when yankopon agye ne ma sie mra sati so se me de mesa wo mu bitiri nipa ya ba ya ne tamfo all because of erade di asase me sie metna so ya mpa ma no enu nti wa be ye ya ba be ye Kristo ntaso ni dia ba ne tamfo orofo obunsan na wudi na chiri ma ne nya wo so pe wa asem wo tawo wo ye ne tamfo first class wo ye na chiwade wo pe wo say wo pe obone enti no mpese bebi a wo hye no be free wo enti na wo mpese obeja wo mu amu akọ because wo ni so ja wo a we lose too great enti enenka wo ti asem dia wo dofo enka dwane na wo lose enka dwane bra nyame mo no lose no amfa ni sangu ni ti no nso mama na wo nso wo so lose too great na ye nyina ye nkopie Kristo ahenye no mu na abofo atutu bench no wo se boni aye ye dwumi na ka wo kwa ha me de mo se that day no ye nyina ye be kita bre ni ahyenta de pita ni ejina urade ani na yato ozan na yato aye ye ni mo so beto onyankopon akwa bo se dwum sada no wonderful I want to see you there me pese me no hia sada no e onyankopon ahenye no urade no mo ame wo mo awusu bienu na urade ntuti ya na won sitne ne konkro ye ni ahoprase ene tne ni ade mu sanye be ya ye betimi enye nyankopon ahenye onyame nhyiraw na urade ntine ni mo nhyiraw ewo Yesu Kristo bi mo amen Kristo so bi enka mo nyina mo ma ba